wa brabo usika nya okron wani age ni a brabo obol wo wiase ni ade nyina no o se Nyaa Asem hwe eye wo daachi entra pefo so okwaware onya muso a ede o de ma obema onya pa na ede o de ba fie no so asem to no hwe so mebo won mu a utete ma won mo a wo hwe won na won mo a wo bo won no Nyaa Asem hwe so mu nyina beba bedi se wo ba bedi wachi a Mystery TV. In the name of Jesus. Abusia Mwakwaba at the Bam Mystery TV, so when there was a so nyambre na Obribia, Yabanese, Unyadaje, na O'Shea, and ne, so no say mystery breast near Bettina Seya, a yana a impeninsum, and I de bro, and Simbia, Yananum Yamaminum, I can't at Yatuho, na yen soon chime Yababeka, na ya can a sa near you and Siasia, the boy Diana de Biayaka. Na so asem na ye kan ya na nti ase e wo ho ni nkyire mu wo ho adepode pote me kan asasem e wo ho na so ye nim enu nti no an se ye kan sa keke bi kwa na ye kan e betumi akofa ha obi dia be yanka enwo se ye be kan sa se ye ni ho nti ase nti e na bibia ya na ye kan no e ba ne sa ya na nipa ba ko e bopini no aye Prophet Dr. ABEDNEGO na one yan akọ empeninsem no enu nti bibia ye fa no ba ko ye di kan ye bi ye uni pani aduem gidi se eboa wo pa ene empeninsem ben ene ye ba beka ho asase mfua ben ene de atopono so a ye ba behwe sene asem netie ene ne nkyirase ansa ne ye bekoso no na yitwa me ho akwaje aboafo nkrato tweme enko bebia. Hallelujah. Prophet Dr. ABEDNEGO has once again demonstrated the power of God following divine guidance. He established the world first spiritual hospital, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Now, God has directed him to create the Prophet Dr. ABEDNEGO Invisible Teaching Hospital, powered by Castoplanto technology. This unique institution will reveal spiritual realities and help you understand the unseen battles affecting your life. Many are spiritually unwell without realizing it, and many struggle to progress due to invisible spiritual conflicts. Prophet Dr. ABEDNEGO Invisible Teaching Hospital is here to uncover and address all spiritual obstacles. Bring all your problems to Prophet Dr. ABEDNEGO Invisible Teaching Hospital and witness the revelation of all that has hindered you spiritually. Visit us in Nsawam Adwajiri, Oreku Liberty. For more information, please call us at 0208-599-576, 0208-599-576, or 0278-977-215, 0278-977-215, or email us at castoplantotechnologies@gmail.com. Prophet Dr. ABEDNEGO Invisible Teaching Hospital, unveiling spiritual hindrances and guiding you to divine freedom. I will say only about that gold. Me sign that was CBM so when you brought me akwaba na empeninsem breno asunti ene no ye boapni Prophet Dr. ABEDNEGO ne bisa ne se asem a ye ba beka ho anase ensemfu adapono so a ye ba behwe no eye Nyaa Asem hwe de bia ya ne ye kan bo ho wutunufu no so de ye ka kire we ne wo ya ye kan wuntie no Nyaa Asem hwe Nyaa Asem hwe no ye woni mu mienu ene ye bedo mosuko ne ehu se ne nyina etie enu tika ho na ma Dr. ABEDNEGO akwaba papa mpache mo akwaba ye na erode ade nyina so tumfo anopa wi enso ye da wase ebraso se eja ode wasemo ye mpanyisem a ode ma tetefo no ekasa wa bebu na difo ni bi wo kura so a ne wode ma no no abebu. That's called the parables. And ye wo mebusem ewo ho. Amen. Amen. Na asemo a mo bisa eni se nya asemo ye ba behwe no eye Nyaa Asem hwe. Nyaa Asem hwe. Nyaa Asem hwe no
who say mpemfo no ehu niama ate niama biase mpemfo bobo bi say uni pani adwie enti say obi ni wokasa no so Nyaa Asem hwe a na wahu ana mpemfo bobo bi to say Nyaa Asem hwe a na wonim ochira enti no nyebesi ni so be say Nyaa Asem hwe a enye Nyaa Asem oka wo dachi but what you say papa yiti enti mpemfo bobo bi say Nyaa Asem hwe a eye wo dachi re say enye enna kakabensem na wudi ne ho asem na woka oh enye enne dwo na wo se wo dwo ne ho asem na woka debi wa brabo usika nya okro wani age ni a obrabo obol wo wiase ni ade nyina no o se Nyaa Asem hwe eye wo dachi this mpemfo bobo bi say Nyaa Asem hwe a they are talking about your future. Okay. Therefore, in your future, no, what is going to happen to you? Eno na ebe kire tibia na wo mu sese no sunsun so enya wo so. Okay. Entino se ne na ho ato enne na wayeye na obo obi abomfi a Nyaa Asem hwe. Se wo ho ato wampa. Wo ato wampa. Se umbu ade wo kasam kire wo na untie na wo de ukukuso ade na obeye ne ope a Nyaa Asem hwe. Obeye namfo obeye niama tuturu asem ne niama bebere wo kire wo na untie a Nyaa Asem hwe. Amen. Amen. Tina wotu jom Nyaa Asem hwe eminue Nyaa Asem hwe. Denti usika ne awonti na nkrofo do. Okay. Nia awonti na nkrofo pe wasem. Nia awonti ena wodi wachi. To namfusem usuban ne niama ne abrabo agbo no ubiribi a uwonti. Okay. Na nya dobi no bi do. Fatu tim. Onipa ni odo. Okay. Nye wo nipa mu eye dade. Abro beye otan enungwase eka obre amanie asabo enitan etutu nseku enyo do biara entino wo wa brabo eni senia oyonkofa wo ko disco wo ko sel eni ya sori de Nyaa Asem hwe da chibi asem bi ba betu because o ba benyin ahomre beba yare beba a wa kase oyare ne abew usika ohia kakra sika kakra we beba na womo a wodo wom womo a utete ma wom womo a wohwe wom na womo a woboa wom no Nyaa Asem hwe so munyina beba bedi se wo ba bedi wachi a so mbeboa wa so mmekai wa na abakosem ni bi ni se Job papa bi ofre ni Job owo sika niama bebre owo niama bebre eno bonsam ko ka kire Onyankopon se Ewrade jaano na yenhwe se obesomo a. Okay. Amen. Amen. Eno bonsam se me Job de minimum no Onyankopon se Job de minimum no opa o de ko mama o kwa ba ne krade eno bonsam so Job pete misika newe ma efe bedu one ne yere ntem ne yere a wodi Delphi ashase okunu a wodi Delphi ashase wadamfo yonko o boyfriend o girlfriend o papa o mame wase womo a wonim se womo na eto ne edin a wo beso mu abo no Nyaa Asem hwe Job wasem o ba ne nefe ne yere se sa kwasa asem ne mentra ho Yeso wonya asem ne yere kura ja ne mu ne yere kura ja ne mu enti wo yere kura da wachi ya wo se wodo no Nyaa Asem na hwe enti no so be ma mfa uti ento yere kukumu se wanya sumu be ye fi ho Urade Nyankopon Nyaa Asem hwe bebira wari aguru na Nyaa Asem hwe bebira abrabo a koye Nyaa Asem hwe okay na no mama bi ni kuru o ma na mama hwe na sa okuru yare mama peska won sa okuru yare se no ojo sika o ba kosie ni kunu no bo wa mpenyo de besa ne kunu yare so ko san yare na yeye hwadu na woni tim
ene na ti sanka owu mpo na onya kwa Open the be na yi ne kunu ne Nyaa Asem no yire na yi ne mu ababa bi ba ni ye furu dindinde da asem a oh Awurade ma me koda now anajuna ye ha fe de ohun so no ankasa ne sister Paul antina yari ami yari na na yesa ade chipe no ko se afere mehu na di dada sa na oti antina me ko prophet ABEDNEGO hon o se ba David me nko e ho de anya kura na me nko hospital na wonje me noma na wo du ne de hospital wa won afre me Nyaa Asem hwe antima me na be hu ne ko so abusu ni papa afa de ni sister ne de aboa bi ase ne to ma me ne onyem onwo nso na funu so ya na ye Nyaa Asem hwe efo buso ni bi eso di nachi ampa so bi eni odi nachi enso make say sa abra na nsem wo bi no wa hwa ni kunu busua akọ university ebi mo akọ abruchiri ahwe ni nuanom mba wa hwe wom ene o yare ba campo anoma kro ndi nachi bi afi no Nyaa Asem no endi wo se Nyaa Asem hwe a ayo how amane nto na hwade eya asem yare wanto na hwade eya asem ubepra bibi be yo na hwade uhia nipa wa wo no papa yenhwe unza ode Job yemfa so ho yo sa abra ne bibi ahwene na hofo nyina pawo no pe ye betimi aka se ne ato yewura asante bedi etui asemi ba na ganafo no tama na asante bedi etu enyare ye no nim se wadofo ne wo ye ne ye boje ne so ne ade ase ne yare ne beta abonten no wo mo ebose no so do so pa e betimi aba se we no ye Nyaa Asem hwe example ni bia Nyaa Asem hwe hefo na asante bedi etu ombo awme wa hwe nkrofo akọ university Nyaa Asem hwe ene efe wo mo a ono wo mo enam a ogbo awom enye wo ma na ka se crucify him no mo akra de yare na beto abonten no na wo mo kika ne ho asem ni nanto obi an onje ni nsem pure water dana te efu na wani agisese ase anka oni ho Nyaa Asem hwe amen na nye SHS foi enye kufo do do ba no be free SHS e ma nkrofo eye Ghana foi enye fe wo mo ma ko free HSS free ni bi ewie na wo ma na wo ko free HSS no SHS so dey no SHS enye wo ma na yaw president no or the free SHS na bo mo ma na wie wie efe ba bi ohia o mo vote no Nyaa Asem hwe one more muso metu no one more benefiting from the same party Nyaa Asem hwe efere mo vote ma ye na yen santum pon yen santo aso se da bi si fe Nyaa Asem hwe so be nya odofo a entimro ye nyonu se Ghana for don onu se Ghana for penasem one more wa boa wom omani sky ko ba bi esaidia ende na ye de omani sky ne be boa mu nyina mu so mu mani betu mo mani school fees ama wom mo fan ko school no kra na say woman na go so to against him mo kra na ye campaign akese na ye campaign awofo no so a enya profit ne so wo mo so na eye den egu so mo vote mami a Nyaa Asem hwe ti Nyaa Asem hwe no eye wo daachi wo brabo say na wegu no se nya obeduan e na obetwa na efe de wedua na obetwa ayanwunwunenwi nti Nyaa Asem hwe nye nia odi wani to so se me boa we na daache wa beboa me o desire se wo bo bra no kra emwo bi se daache bi oba beboa wo boa na chekeke fanu ko se Asem hwe ko se daache bi a obehia ne moa no hu no Messi me hu nkrofo bebre ba camp ba ha na wese maboa wese mayese ma me na ne ba oboa ne nuanom ma akọ university bi no kuta adwuma kese no wo mo so na yi ono ne ba awode se ye ma wo ba ne wo ahwehwe ye wa hwe kana trimu fine o de boa busua mo
One so na ekopra ni se wo hwe yen dia na wo so ba ne wo dia ye bekum wo kunu asi anan asem to a enten entrance se me de me bobra abo obi na daache me ho kire me a asem bi ba obi abeboa wo nevertheless Nyaa Asem hwe abrochi aware ne niama e basa papa bi frɛ me oh ababa no no wo Ghana o na me be ba na me be hu na me fa no ba abrochire na se sei no ababa na akofo be ma foforo onhwe me biom se sei no also ja aware no so a o de me akokot enti me nim na me ye hwehwe ye agi me biribiara de amano no so akofo be ma foforo adem na me sentua ne ka Nyaa Asem hwe abefo ba akwa abrochire aware na boa no Nyaa Asem wo no ba na yinimu ama wanya krata ye biribi awie no enne saa oba no adane ne tampo a wonam adowa homaso one ne etwe se no emofra no so onim koka emofra no onu no obehu so wo ma nso nani hu na so behwe wo obetu om danka beye bibia sasedie bia enteno enemri fatu team empefo se Nyaa Asem hwe no your future life ababa na brante no wadamfo no onua no abusua na wom no se biribi to metuma abo wa emfa wani ntoso so wo abusua wo biribi omo se ye wo tu abusua musu ni de entena empefo so okwawale onya musu a ede o de ma obema onya ripa na de o de ba fie no so asem to no hwe so mebo ene papa be class asem ni yensesa no ware na onya de pa wo nukunu no ma de a se nu ni nia na oba ne so ko no sa ware ne ye hai o nim so ko ware ni opopo wani mo oja okwan no onye so oja okwan o o se kona bra ene ko ware a emo bia mpapa wani etwem obi be ware wa emma obusani biara mfade bia mpepa wa yi wani onyam obekwa sa ba fie na o te no mo fi mo kwa ware mo nyakunu papa nti nyakunu na hwe ye nyaba ni bi na hwe mo udachi Nyaa Asem hwe obakọ yare ya na hwe so obi betra ho obi beboa ho wankasa biribi tutu no krutu asem mo adwuma ye basa Nyaa Asem hwe first na ye chofi unya nkrofo ba bedi unya ndafo fro anopa wi anwumre yare da ho na fro bi se obeba abasa mon hospital won to do okodu kolebu so pay before you take ananya sa go show be say hole in heart go show ni tokro da ne kumam 400 and something thousand a billion 4 billion the secret to the health insurance no kwa say wo de ensusu fenyina afede ade na bebre woni abusua ena fe won ba radio so wo so oje me say na afede obi wonye de wonye sika obi ampomfi no ne wa ba bonte radio so tv so ena me ba yare o wo se say o ena wo se say o ente mo mbu ame na yenye sika na mo mbu sika no mame na me oni abusua Nyaa Asem hwe why no mfi abusua why ne anwo no ente wo abusua no eye ba kwa na emienu asa aka no abusua na wo mo ntumi nchentua na oto oba radio so na usu say wo mbu awo ente no se kai obofo om na ntibiri mo se na daboni na du ti daboni wo ho daboni no so beba efiwa wo abusua ndi wo abusua ena hwehwe ehihye asem ma wo daachi na wakunya afi wahwe se obi beboa wa nti wo daachi ni daboni a ewo ho a ewo wanim wo daachi no eno eye wo abusua na ahihye ama wo nti na mpefo no ka se Nyaa Asem hwe because wo munim se adiwe ba beto na eto obi amboa wo ene beba se obi anso mboa wo nti won aseti ato nti wonimu wo daachi nti Nyaa Asem hwe no wo daachi asem na wo ye den wo ka kire wo enti wo so nim so wo abusua o me kunu de onye ska o ena okuru anuanom won kasa obusua fo oti awara se o meba abeji tomatoes oje meko oje kontomere anamegwa otiri na de ma o je wo beji ni nyina wo de gu ho e ma wo
Wokoboa ɔhaw no ɔbrɛ na mane ano ama wɔdaakye monkohwɛ fie asɛbasi ɔtimo monkohwɛ baabi sɛsɛ deɛ ɔne ne kuro ne deɛ ɛwɔ nse o hwɛ kaa wɔdam ɛndeɛ ɔbɛba mepɛsɛ o woma no osika na ɔde kɔsiesie wo daakye ama wo woma no berebe woyi w'atare wo ntoma kae gyae w'atare wahyɛ mfa ma abusua no biara w'adamfo kora mfa ma no Nyaa Asem hwɛ menue Nyaa Asem hwɛ onua na waboa na akɔ university ne mma oboa no ma me bi a oboa ne mma kɔ university ase na wode da ne sɛ abofra na kɔ university wie no ne ono de kwakoji post sɛ ne maame nua na oboa ne nan ampa so wotwa ne nan no obi aboa wa kɔ university na wonsa aso achi na wa graduate wie de bɛbɔ wo ba bra no yo okotwa ne nan okotwa ne maame nua ne nan de akɔ Nyaa Asem hwɛ efe maame to na owu onyobi no wasansuo mpo ayɛ dɛ amananom obi a wahye obi pen onyobi wahwɛ nkrɔfa hwɛ wo mma hwɛ wo nana nyina onyobi Nyaa Asem hwɛ amen papa ohun say yo we ni nyina yɛ the other side of Nyaa Asem hwɛ no ebi nso wɔ hɔ a obi wɔ hɔ a ebra na wɔbɔ no ebe ne se oni obia a wobo abrana ma no oni boafo obia bobo ho asem timitu na ho no ho se ye se menam we me wadofo afi na nipa no ashow up ababeboa no se eno nso timi Nyaa Asem hwe ni bia Nyaa Asem hwe ena obo hu se eye papa o se ye boni o amen yo obi be fimu abeboa wa eye wo ne wo Nyame asem o se o ye papa onyankopon kra tumi ma o ne watamfo eye baako okay ye papa ye no mpo wo papa ye ne unyame som no wotie papa mitie onyankopon wo ye dinukware onyame animu a otumi ma wo ne watamfo ye baako enti no emfa onyame ho se obema obi a wonnim no wani nnaso na ba beboa yes fiefo na aboa mo ne de o ma ma nya woni wani ato mo so obi no mo beboa enti no say trust in God. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but you trust and obey. Ma unu nyankopon tem, and yes strong, fine. Also be strong in the Lord, not in human beings. Okay. Nipa na abo anu grabia no epateku. O ma na wie no wetu aya, eye ne ya se wasama no. Me fi Togo. Sata me na ma ska me hu sefas me be chiche ska sa ma nkrofo sa na old man say mate se wa be chiche ska from say yes I biom hefo onwa na yire no ne ma yes I biom papa sa da na ade anchime me ko wi wo hospital da na ba ye na be chiche sika ma nkrofo no Peno a hona medite. O dit say ase. Dite ase. Nyaa Asem. Nyaa Asem hwe. And me ya ye 2 or 3 times. We there. Obi am ba chiche ska. Odudu abuso ma chiche ska. Koban krofoska. Ya o say ye gine nya ye siri nyina ye pewasem. Nyaa Asem hwe. Nya odi ma wo na wode be sum wafri. Boa ode boa nkrofo so twa say ye ma wo no meboa no no wode sum wafri. As a bank na odi sika na egu atwen. Wo boa wo so no biribiara. Abusia na oto na ofri mu se mi wabusia Nyaa Asem hwe. So wabusia. Amen. Enti sabiri o se fa wa kwanhye ye ho wansa na fa wo ho to meso na onu na obeye o na onu na obeye mese oni onyankopon tem ye fan ya watamfo kura edu tam obenya asem na hwe a obemo bi a wani nda so
na abeboa na nye wo ma akoma wo na otwen se ma me sika ma yese ma me nua na me nua we na me nua we na me hwe we na ma hwe nti wo boa wo kronya wanka na oni ho de dada nti ne musumu ma wo no na wo gusu hwe papa so bibi pe bibe tumi free na zetaba momra beshe yesu yaje nkwano momra beshe amen come on o se obi so wo ho a sika bedi ne nsem a onfa nipa anye hwe omuo bia sa nipa no so se asem to a won so wo hwehwe se obi meboa wo if se bedi wo nsem no udi tietie nipa anim udi kankrofo hyeye ka wasa wo go nsem na wo de boa no wa mfa moa enti sa asem ato de ase ne wa na benya wa asem na wa hwe wa de ina ne ma wo yesa into so scanner ma ho so ya hantan dia obenya asem ahwe na so bi so beboa wa okay na obedua na obetwa na no me se krofo ye ma de me yesa we de anka me kunu flash te fio te rade me pa cho be bua o se jai eye na obedua no na obetwa into obi ye ma de na mbufu kakra pa enye because me nya kasa onye a obeye enti ewrade pese na nkasa ne awadua no ono atwa eye papa watwa ye bonya enti no wa be ye ma adwuma wasesa mesika afa meniama na meka wo mo obuafu wasa akodi nsem na ka nsem a hu hia akiro nyame nipa wo so nyame nipa wo ndi mo se me wobi ti me kaje so mbo wo bebo wo se dem wo se ifa me ofurudua memo wo yi wo afidua no so abebo fam ba meto aka che obe ye obribia because se nyame ka na obe ye me so nkumo obekumo onyame ye nipa odi atoro onyame ne wo kwa pama very dangerous nti ya no ye ntan fan ka sembo no to se minja no na nua mbedua no na obetwa nti den na edi nachi kama the kama baby onam ya obetwa so abaken amen enti ne na envin se uye papa mo obi se nipa ne mbeboa no enti sa no so uye amana uye free ne waye onye hwehwe returns no untu ye bribi na hwehwe enti na ma ye ibre no oni pa bre because o ma nipa bribi every time now expect say onye bribi ma has to be your papa na wa how be very good na momu ye say we dey man free fa ho you don't expect anything so wenya fa so that's all entu na o ye free okay and yes upon the show mu o di show mu so it against the law of God nya so ababia ebe how ni say ebi a tama obeko ahohehia mu no sa nipa na ewo ho ono so ombo na ye yaw ma jo wa jaje nya wani da ni so obebo anu anka o de wani to nya mesubo anka fa beta so ni mo no ohun ba bi obefi pato nya me be fi ba bi aba bebo wa unnim oba bebo so obefo bi a wani kra ye de na so amen entino wiase yewo Nyaa Asem hwe fatu ho eyewo daachi asem ene eka ho asem no enti sabere o se ka obofo omranti birem ansa na dabone nadu eno ne Nyaa Asem hwe no entrance se o prepare o daachi na o daachi nso no o se be strong in the Lord prepare o daachi wo awurade mu ye de o bank o sika o biribia wo japade wo nyame mu enye nipa so ento ye obi biribi mo obi a enwe hu say nipa no ba da wase enema enipa di yaw ahon yaw esani yare fufu kra ide ebrew enti da wo ne mo de man okoko obeda wase obeye biribi enti no time a wo nya wagu no onyame na wo de wo ye ma onyame a onyame nkese be yobi no obeboa amen onyame nka ho amen papa yedase pa ene wabie ye ni ye pa amen abusia mjidi se ene dwumadie aboa wo ye pa afi wate ase se Nyaa Asem hwe no enye emprempren kasa na ya na empenifo no wo ne ye ka na mum ye daachi anamo a yetu ne nne no daachi sunsu aso de bebre ye no ehya ase firi nne nti mjidi se ene se wo ye bibi da a obehu se ade na meye ne nne no
me dachi menya asɛm a so menya dɔfo amama boa me ana menya asɛm a obia ebeyi nani de ama me Mystery TV and our negotiation share the Jumedi Ifiha at the bro. Dr. ABEDNEGO Spiritual and Invisible Hospital at in some Ureku powered by Casto Planto Technology and I saw my son MMD Jumedi a bro. Doctor said the air how biara say ya was some ejumasem as in krata some ne biawa routine open krata na yebasa and tina hona emfre one cassette one amona bra enipa ya never had a door so pan to say wo ba frɛ na doctor ensure that said that say bra no nyina atena se no hwehwem ehunye how na watini aboa jaw comment ewo dwumedi ase efama me wa wie da fe na ka wo se adwoada gold ene edi amje so makra Allah in the name of Jesus.